enkane tete no na ahemfofo aben pa yewo ohene bi a ne yefe no Nana Akuamoah Mampong Agyei a ono wanhunu owuo da nanso otuyirae si ebehwe ofa edikan ewo Kwawu abakosem ya Yesu ayi mu a yebehunu se saa nanan no ye obi a wompentokwa nanso abakosem kyese no waben ye pa mema makwaba we ye Kwawu abakosem na Yesu ano ofa etosomienu muma yenhya ase yebehunu se Nana Akuamoah Mampong Agyei empese obekọ ntokwa enu nti osisa ne manfo esa pe ohene bi a yefre no ohime eka ne ho se wode ne nkrofo nyina etubata akobia yefoforo ebra Nana Akuamoah ene Nana ohime efa abretu abusuakui ede wonum ebepie hwidie mu no mechirima agugu hwidie wonum esunsum mfidie bebre ema wonum atamfo enu nti na eden se oman bi abusuakuo bi anase akofuo bi ebetimi atọ won so re na wonum etutu amnamna esunsum mfidie bebre ewo wonum hye so na honum no Nana Akuamoah Mampong Agyei ehyase ehyehye mra bebre no oyi mpanyimfo a wonum ebeboa no amna bu na henie Nana Obirimfa Ahue eba be Yeji asehene ana oma Kwame Onini Afari ebeye Benkumhene adofo Nana ohime a okokoja Nana Akuamoah Mampong Agyei ema ne kwasue saa biaye no animunyama Nana Mampong Agyei ede hye ohime ne se oma no ebeye asafo hene emre kwa animu no wonim se Nana ohime eba bedane abetifi hene enam ne so mpanti adofo emre drui ema Nana Akuamoah Mampong Agyei eware na ne yire oware no ne yefre no Obenewaa Bona saa ne yiri no ofiri abusuakuo bi ma yefre omo Aduamoa wonim se na amene wo kasei ohene biara obeba bedi akonwa ewo Kwawu biara no ewese oware firi ne yire a odi kan yi abusuamu die adofo Kwawufo anhye da nte bone biara nanso ebeduru mre bi a wonum enya ankra efiri Ashanti Akim hinikese bi a ne yefre no Nana Twenebu akodua honum se wonum emra mekantam se wonum ehye Ashanti Akim ase saa sema Nana Akuamoah etiyei anye ne de nti oye na dwene se so obekọ akohye obi ase de woni na busuakuo nyina ebetoa wona kwantuo so etu afiri beebi a wonum te enu nti wonum edi wonani kire bipo bi a ne yefre no Dwerebe wonum akwantuo mu no beebi a wonum edi kan so eye no wode wonum hene Mampong Agyei din ene tu kroi wotu honum din Okwawu Mampong ena amene wo kasei saa kroi yefre no ankaase abakosem kire se saa bretu abusuakuo yi na eden se etode bi a wonum ebetena fa akoache edena womumu bi esane beka kire won ho se wontoa so enko wonanim saa atenatuo yi enenam so ema etena efiri bretuo mu nso ebae na momienhwe ade wa ha Nana Akuamoah Mampong Agyei esoma ne nkrofo se wonum enhwehwe nsase ene beebi a wonum tena wonum asumbeju won dakrubi Nana Akuamoah Mampong Agyei asomafo no mu baako eba beka kire Nana se wahunu asase bi a saa asase no eho dwuye pa enu nti wonum nyina entum kotena ho saa biaye ne bensuo bi a yefre honum subiri ampa Nana Akuamoah Mampong Agyei ene nabusuakuo nyina etu bata ekọ saa biaye adofo saa biaye wotu honum din abene ena amene okasei ehonum na wonum hene ene wonum amamre bebre ewo ebra Nana Akuamoah eba besue saa biaye no wonum amfa na hogoro so kra wonum eni nkuro ahodo bebre ekoko ntokwa na enam se abepo eni abotan etwa ho ahyianti no abri biara no se nkrofukuo bi eye wona dwene se wonum eba abeko a de no oye ni se wofro abepoi ekosoro emuni aboa kese edi ku wona tamfo
Weima oman biara no oye na adwene se oni saa kwawufuo yi ebeko ntokwa biara no no mfa no ahogoro so kra. Enam biaya na wono mote eno okwan a wofa so ko won ntokwa ntino na wosan wono mmrane se asase aban ewiase wo hoyi se woni asase aban enya ntokwa yebo kofie kowu. Odofo Nana Akuamoa echeche nsase eni nkuro ahodo bebre na ema na busuafo se wonum endi ahenie ewo so. Ena me ne okasei se okokwawu a wanhu se ohene wei eye bretuo ni a no oye etenani. Kan hunu se etena enoa enso ni bretuo. Se wopese wohunu etena ana se bretuo abusuakuo yi nkuro a wonum chechire ya wodi bepie abene ya eni etiemi wa ha. Wonum chechire Asante Mampong ena Jamase wo chechire Effiduase. Wonum eba asani agya sanso na obe chechire Asante Akim hwidiem. Wonum be chechire Dwerebe nso ebe chechire Kwawu Mampong ene nkura ahodo bebre ansana wonum eba be chechire abene. Abakosem kire se kwawufuo ye nkurofukuo bi a wonum etutu akwan yi pa. Kamia yese se okobiaye bia ubehu se saa bretu abusuakuo yi ana etena abusuakuo yi wonum ewo honum no oye nkurofukuo bi a wope akwantuo yi pa na wonum kɔ na so ogya bi wo honum a wonum a obegya won ho no wonum ene dane etenafo. Na abakosem ekire se Nana Akuamoah Mampong Agyei eye ohene bi a wanwu otu yirai ekohye eduam. Ena me ne okasei se okokwo a ubehu dua no. Na abakosem pochire se enka ne tete mremu ho ba no se oduru dua yi hu na obo Nana yidi na se wochia na obeti se ne kasa efiri dua num eba otimi gyeso ema ne nya onwanwa kra efiri se Nana Akuamoah Mampong Agyei eye bretuo ni ana bretuo fo nso abakosem kire se aboa efre ni kuro koko ene di wonum anim efri soro ede wonum eba bepie adanse dako yebeye saa abakosem yi. Odofo se wo pe bra ukosa kwawu man mu a wani beji pa eye oforisu obosome a wonum edi Yesu wusori eda michima Easter ewo ye mamu ha no obi anim se edru saa bre ya kwawu enye fedi agro kra. Mesre wala se mi YouTube link no eda mi profile ni so eya no aboso no subscribe ama me wati me dam ase se mi kaseti obi a mumfa ncheme se mano so efomo mi kasem a na modi acheme oba ade enhire obi biara eda foforo me di ahoho biaye ana se abakosem ebebrem mumba bye.